Enti jufie jampontima ewo edichumwa ana edichumwa nso ebe wu dwirakwa ana dwirakwa no ebe wu Okomfo Anokye enti empani ede ne kɔ Awukugua muntie nie empani de ne kɔ Awukugua esanse tete no se wo pɛ akom ene wo mo atete akom ba bi atete akom pa wo mo bene enipa na ye Awukugua enti ne mpani de ne kɔ Awukugua si ye kwa akɔtete no enti ye pani de ne kɔ ye no ana de ne kɔ ma onipa sɛ me banie bibia ye wo ne kura ne nsɛm ne ehunu sɛ wo enipa soronko enu enti ye de ne ba be hyɛ wonsa na fe watete na amaye na so wonyina ya san aba be fa ya de enti ye de ne kɔ Awukugua e ma ne kosua ade e fa akom e ho enani na nyina no Awukugua omoda so tete akom Okomfo Anokye eya ofri ebinum ka se ofri denkyira ebinum ka se ofri Awukugua na ye Asante Agona fo asenefo adehye ede ye ka si ye bo se Okomfo Anokye fri Asante Agona na emom entetiye ene ma ne kopie Awukugua enti se Okomfo Anokye se ofri Awukugua ho no mo a ebranka na se etukohia no na se etu aka Asante kasa Okomfo Anokye oka chirepon kasa entinka enkomo ben ana obetimi adie mami musa Asante man mami musa o man Ghana nyina se amamre ne amane ekwan so no se obi enya de hye a obi emfiri obi kromu a otimi bedi ade ma ne yeyi ana munyima no ana oye gwan ni ofra Awukugua ana oka chirepon kasa den na obetena Asante Agona akonya adehyekonya so ema no yeyi yo atefo ne ahwefo amohwe ahemfo TV official sabe ye cheche amu nyina nyame aso mwie nso nka mu nyina sabe ye asa ahemfo TV ye dwumadi afato ye hono se asebo nipa bete a aye nipa som kensene se ya bakosem ana se babu mu asem history bia no ye betra se ye bekwa koturu ni tehini akohwe ne ba bia efiri ankasa ye de amem asebo akon aba betodwa pa ehwe nipa so pa na Okomfo Anokye ho asem nane ya fato ye hono se ebinom se ofiri nkro mienu pa da agi ejentra ha se na Okomfo Anokye firi so ebi so ofiri Asante Agona bi so ofiri Awukugua ya fato ye hono se ebedi sa adwuma ne nyina amama ho enne de ya ba pie Asante Agona enti ya wakohia opanyin kase bi ne ene no atwetwe nkobo ya tiefo ye srem se mo hwe dwumadi ya mo subscribe na mo share na fe mo comment nso emfa mayen mo comment ya be ma bibia nso akonka de man sabre mo nim achie na yenko opanyin kase ho on de obam yehunu se ne yekɔ Asante Agona ho ne yewi opanyin me chiao ye buru opanyin na mpa chiao Ahemfo TV official de udin edisen na hen na ufri ye frame omono asamwa edin kan ye beda mo asese mo pe Okomfo Anokye ho abakosem na mo tutu anamo aba Asante Agona na yenso yeda mo ye mama kwa aba ya jemoso aba Asante Agona na de mo hwehwe bia nso no ye de bema mo na enokwasem bi wo bia nso mansan ana Ghana man ene Asante man nyina nso ehunu nokwasem bi wo mu efa Okomfo Anokye abakosem ehunu na ne ye beda wase Ahemfo TV ahwefo ne ye tiefo nyina nso eda wase se wose obema obeboy adoma nkomasem ama ehunu na Okomfo Anokye eho abakosem senia na hase tie ena di kokko wieye nana mebusa se na Okomfo Anokye kura onewe yo meda se de wabusa wasem no me ameka sei no medi nkan abomidin se frɛ mo asamwa Asante Agona ha ya na me frɛ okay na Okomfo Anokye oye senini senia meka no sebie mu wo obi abakosem a ne busuani ana etumi ka abakosem ni yie nti obi entimi nka Okomfo Anokye abakosem bra onye ne busuani because ebia wo bete ba se do besi aka ne no enne ba bia wo fire ni ne busuani de obeka no ensonsoye ye de be edem enne na Samoa aka no ne ye panu nyina no o se obi ntimi enka obi abakosem wa bra onnim ba bia wo fire ono de wo ye de sekronkron sabi mpanifo se bo mochichi afiri nsu ase be se wo da nkyem awu a asem he gina chinye se ne wasi aka no Okomfo Anokye de sekronkron eno no na Samoa to aso yo me da se enti se ne obusa no Okomfo Anokye abakose na wo pe ye Okomfo Anokye ma memfa mfiri se ne ye asenefo no
baabi a yɛfiri nyame de yɛbɛdua Agona kurodua mu ɛyɛ Asante Agona a Onyankopɔn de Okomfo Anokye ɛdom Agona ɛne Asanteman nyinaa sɛ de bɛyɛ ahwɛfo bɛhunu baabi a yɛfiri a yɛba bɛdua ahasei Okomfo Anokye sɛ de mekan na wɔseneni na asenefoɔ yɛn asenefoɔ ba Asanteman mu a yɛn yɛfiri Asante adanse na adanse no sɛ de mpani ama yɛ ehunu no na yɛ nana oyɛ pani pa oda asenefoɔ ano no ne yɛfrɛ no Amea Jata okay ana ebi nso ɛka no Amejata okay ene na mafo ne bre ne kɔ nanim no ase do besi aka no ɛsesan kakra nanso enipa baako no a na adanse hɔ no no mpani ɛka kyerɛ sɛ yɛ hɔ yɛ Bonabom Cave anase Bonabom Cave ase tokrom ɛhɔ ne yɛfiri so Bonabom Cave yes okay. Tokrom ɛhɔ ana yɛpie free so what you say good ɛhɔ na yɛ na pani a na oda ya no a yɛfrɛ no Amea Jata no ɛhɔ na yɛpie free obi obusa sɛ na mmerɛmu de obi firi hɔ no ma ne yeye sɛ oba Asante a obi so ofiri ɛsoro obi se ofiri amenemu obi so ofiri tokromu obi so ofiri dua so ɛnyɛ sɛ hɔ na ofiri o na emom baabi a na opɛ hintabea because ɛbrɛ bi a atwam no na mmoa bebree dɔɔso ekunkum nipa yɛ nneɛma bebree nti sɛ abusua ne kɔ a ɔpɛ baabi a ɔde wɔ hu behinta na wabɔ wɔ ho ban afiri mmoa wae de bɛn ɛho ɛne nipa bɔnefo yɛ de bɛn ɛho nti baabi a wobɛkɔ akɔhyɛ ɛne abusuafo kɔ akɔhyɛ no ɛhɔ no ne yɛ ka sɛ mufiri ahase na mo baayɛ ɛwatɔ so ate ase matawase pa nti yɛn asene abusua no adanse Bonabom Cave ɛhɔ ana yɛpie free ya yɛ de bɛn yɛ baayɛ na nana metie wo a emra wo nana Amea Jata ne dom no omo dom ko hinta wo abo no mu yɛ Bonabom Cave ho tokromu ɛhɔ na na yɛ bɔ yɛ ho adwa efiri mmoa bɔne na fe nneɛma basa ɛho nana yɛ da wase nti sɛ wo yɛ so ne ne yebusa sɛ wo nana ne yɛ defend sɛ ya ɔde nana Amea Jata yes me da se nana ene na ma bibisa wo sɛ enti sɛ Okomfo Anokye sɛ ne maba ya wakyere mu sɛ wo yɛ ɔde kronkron nana Okomfo Anokye pa o ma me ne ne di sɛ enti ma me mfa mfiri hɔ no mmra yankɔ enti Bonabom Cave na ɛwɔ adanse no ɛnan amantuo nti no anasɛ ntɔkwa nti no okay yɛfiri hɔ no no ɛba Kumase Amakom asene Kumase Amakom nti ukɔ Amakom a asenefo na edi hɔ hene Kumase Amakom na mekan so ati ase nti ɛba betena Kumase Amakom na Kumase Amakom no nso so no yɛ no yɛmpɛse ase bɛhye nti ntɔkwa ne amantuo nti no yɛse ne ebi so afiri Kumase Amakom monkɔ pɛ bia foforo na monye de bɛyi montena hɔ nti efiri Kumase Amakom no ana ɛba Antoa nti ukɔ Antoa kwabre Antoa asenefo ana edi hɔ hene so ati ase ana ɛhɔ nso so yanka hɔ no mo a amantuo ne ntɔkwa nsɛm mu anti no ebi free Antoa ana ɛba Asante Agona ana ɛba hase ana ɛba betena Asante Agona ye free hase no ebi nso toa so ɛkɔ nkranza nti nkranza ɛwɔ bona hafo nkranza asenefo ana edi ɛhɔ hene na sɛ metie ne kakra wakan a amanfo nso etie no mahwe bi na asene na Amea Jata no monko pie wɔ adanse no omo free hɔ na nkyemu no ba ya na mantuo a wokan ma mo ba Antoa ɛkɔ abre mem ɛno nkyemu na bi sa ba akona nokre ɛna sɛ bi yasa sa me ate afiri sa ba ko se trodo yim sɛ yasa ko pie wɔ bona hafo mem nkranza yes ne nyinaa nso asenefo na ne nyinaa asenefo ene di hɔ ade nokre anato aso enti nkro ne dɔɔso na meyɛntwe yɛ adwene ensi Asante Agona esan sɛ hɔ ana Okomfo Anokye Nyankopɔn de ne dom Agona ɛman ne ɔman ne nyinaa ana kasa enti ɛbra yɛbɛduru Agona hase no sɛ bia yɛmpanimfo mienu pa na mu di abusua no animu no yɛmpanimfo mienu na mu di abusua no animu no na ɔbɛma ne yɛfrɛ no Okomfo Damte ti edi ne yɛ Okomfo Damte okay ana ne nua ba pani dufie jampontima Okomfo Damte ana ne nua ba pani dufie jampontima Okomfo Damte no nua ba de dufie jampontima enokre ana na de wade mako school enokre sabe ka ba ko sam ne ya tere wo na tiefo nyina nso hu no krasem a ye ka
I don't think you got to say I am for TV official. Some way na akofa some way. Obi abato to papa so na ya ba na Okomfo Anokye fie. Awo Asante Agona. Na de se kronkron na ne yen e ka no. Se the medical ka kiro no. Ensama ho keka ho adwiriw. Ni aka da do so. Ya zan ko na ho bio. Nana to asomai. Eno nti do fie jampontima woe. Asante ye ka ya ne de ma no ne kasa bebre e chen mema no. Okay. Nti do fie jampontima ewo edichumwa. Ana edichumwa nso ebe wo dwira kwa. Ana dwira kwa no ebe wo Okomfo Anokye. Ana wo Okomfo yamoa. Dwira kwa wo Okomfo Anokye. Muntie ni ye, ana wo Okomfo yamoa. Asante ye kase ye to ana. So ati ase, enti weenu nyina no eye anato a eme ye hunu baabi a Okomfo Anokye ne maame ye de be efre, ene ne maame ene baabi ye de be yefre. Enti me de efre adanse yaba amakom, yaba antoa, yaba agona yaba behunu se dufie jampontima one ni nua be ma Okomfo dante dufie jampontima ewo aduchumwa ana aduchumwa nso wo dwirakwa ana dwirakwa be wo Okomfo Anokye ene Okomfo yamoa so ati ase matwase ni obabi aka no Okomfo Anokye ne Okomfo yamoa na Okomfo Anokye ebra o maame dwirakwa wo no empani se na bibi kura ne nsem ade ya ne kura ne nsem no na eye dufa ane kura ne nsem eno nti no empani bi emu ne ehu ye no ehu se da bi nipa de we nipa sononko nipa no obetimi ayi bibi daache enti sa na tia de o mani musu kakra yemfa ne nko nteteye so atiase na dufa na eden dufa eye ade a memfa se ene abosom ana enam abosom sem very good ene abosom sem ne nam eno nti no empani hu se da bi ade ekura abofra nsam die ebe bibi soronko ye wani enti no obe ni pakese nanso so ika se ye de ne kontete sebe asante se obi bedi hine kura no a ye de ne kontete o baabi nana meba nana ye da ase nana se wo se ye de kontete ye ne fa na ye de nana Okomfo Anokye nkura brem ye hu se du fa he ne se ye de ne koye en nana ba beto so no aka eno de ne ye se hwa Ahemfo TV official sa wo hwe nso a dwumadi efe nti enye pesami nkomnya subscribe na share na fe mon comment na ye hunu se ne musi hwade no ne se de musi hu no ye da mo ase sabre yanza nko na ho na nko kire ba bia ye de ye na Okomfo Anokye ko entete nana okay eno nti abusia no ma ni muso kakra no abusia no hu se e wo so de ne kontete okosua de na de kura ne nsam no etimi daadi yankasa me hunu adekode nti a oba ade Nyankopon ede ne ba wiase na saa de ne de be ekura ne nsam enti empani ede ne ko Awukugua muntie nie empani de ne ko Awukugua esanse tete no sa wo pe akom ene wo mo atete akom ba bi atete akom pa wo mo bene enipa na ye Awukugua no so mantambe Awukugua ewo Isin region okay omo ye guanfo enti ne mpani de ne ko Awukugua si ye kwa akotete no enti ye pani de ne ko ye no ana de ne ko ma onipa se me banie bibia ye wo ne kura ne nsam ne ye hunu se wo enipa soronko enu enti ye de ne ba be hye wonsa na fe watete na amaye na so wonyina ya san aba be fa ya de enti ye de ne ko Awukugua e ma ne ko sua ade efa akom ho enani ne nyina no Awukugua omoda so tete akom enne ya meka sa nyina ukwa Awukugua sa de no eda so ye de be ewo ho enti tete no na ho na na tete akom pa ewo enti mpani de ne ko ho ebra o mani mu so kakra no e de ne ko hye empanimfo a omo wo ho no mo ensa enti si ye de ne ko ye no ana ye ka kire wo mo se abofra me de na ba me de ne hye wonsa dwumadi e pese obedie nie enti boa no na wontimi ni dwuma no eti sa wodo ba ko boarding school na wagya no na hye he mistress ensa ana say house mistress ye de be ensa ofa no se de ba no so ati ase ekromo nyina obi abusa ye se me ba no enti de ne ko hye ne sa no fa ne se oba na tete no maye na yenso ye fra Asante enti bra no ye bedi nkomo ni ahwene a e koso
nti yɛde ne kɔhyɛ abusuafo no mo nsa no ɔmo fa Okomfo Anokye sɛ ne ɔmo ba no prɛko pɛ afi ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo tete no akɔm ɛno nti ɛkwan ya Okomfo Anokye ɛfa so a okopie Awukugua ana maka kyerɛ wo no Ahemfo TV official adwumadi a yɛde ato on so no ɛsɛ soro mmoa na da bia ntimi mfa ne yɛte sɛ ya ne yɛte sɛ ne yɛkɔ ne yɛba sɛ mmerɛ mo adwumadi a yɛde to yɛn so no ampa so mo hu sɛ yɛhwɛ saa bre yɛ wɔ Asante Agona yɛne nana asamoa ɛna ɛtwetwe nkɔmɔ wakyerɛ ya mmea hu sɛ sɛ ɔde oba kɔ boarding house a ɛnkyɛ sɛ ofiri hɔ da saa mmerɛ no bɛsi nnɛ Awukugua ɛda so tete akɔm ɛwɔ hɔ a ɛnɛ nipa de wɔ mo ma ɛkɔ hɔ nom ɛkɔɛ enti yɛbɛbusa nana sɛ ɔde oba so kɔ boarding house nso a aya okofa no ba nana ekwa ba nana so nana Okomfo Anokye osaba Agona bio o me da se ensem aye kan no ebeya amanfo tirimo kesene ade na ifri emofra se yate se Okomfo Anokye fra Awukugua na enne de osi ofra Asante Agona sebiemu enokore ye nokore na abakosem ya abakosem entumi nyira da biara da na ye kata so se den kura no adaachi bia na be de be ebepie ama enipa nyina ye de be ehunu enokure trodo ye de be ewomu broni na twiro hye mu twiro gu book mu za Okomfo Anokye fra Awukugua ana ye gazette ye ntu gazette ade a untimi nsesa no ma na nye ye nye de ma school fo se ye nsua ana ye sua bepem ne ye nananom mom di nkan no omo ye mu a omo ano ewo ho esanse ya gazette ade no nanso so enokore ye nokore wo ba Agona krodua mu ha no mu a asema me kan ubusa obi a obeka kyerɛ sɛ Okomfo Anokye aha no we de be ufiri ni fie wo ha ni fie wo kuruma ye ni fie wo ha ya na wo bekyerɛ nana busuafo efie ewo ha se busuafo na wo bekyerɛ ye so ati ase enti ye bekyerɛ mo Okomfo Anokye fie a wo firi mu ewo Asante Agona ha se na ahwefo nyina hunu sɛ nsɛm a yɛka no zabia mu enya atoro ne yɛka na emum no kwasɛm na yɛde be ana yɛka ɛno nti Okomfo Anokye ekopia Awukugua no a yɛde ne ma sɛ ontete akom no ebra a wo tete yɛtete na akom na wo nyini no ɛhɔ na ne nyanka made akɛse no a no wɔyɛ no nti wɔforo ɔde ne mpaboa ɛforo abɛ ɔde ne nsa tutu dame ɛne niema bebree wɔ hɔ esan sɛ usua de a woyɛ practicals nti osua akom tete no nsankyerɛne ahodoɔ bi bɛbɛ bia na wayɛ no saa abrɔne ne so ekuro ni mu Awukugua hɔ na no mamem kra ahyem nsankyerɛne ahodoɔ bi bɛbɛ bia na wayɛ no wɔ Awukugua hɔ esan so oni Agona ɔwɔ Awukugua ana wo sua enteteye enti nsankyerɛne ahodoɔ bi bɛba so bia na wayɛ no Awukugua hɔ na wayɛ no Awukugua hɔ enti edurubere bia Okomfo Anokye ɛhyɛ nkom bia amam nana ne asebe na okan ya amam so atiase ɛwɔ Awukugua hɔ okan amam ɔde etuo ɔyɛ etuo aduru sɛ ɔbɛbɔ enipa etuo na ɔyɛ etuo aduru no entimi amamu saa sɛ bia mu nye de bia na woyɛ nsankyerɛne a etumi yɛ de bɛyi eba mu ɛma wo enti efeli no ɛna wɔn ka sɛ nipa yi wadi ehwammo oyɛ torofo nti saade a yebeku no nti omo de Okomfo Anokye eto pam ombo ne pam ye ka se ebo ne pam a kyese ye de na to prison se niema a waka no amam eno nti yebeku no nti mami musa asanteman no man nyina hunu se so sebe so bi firi ukrom na ohye nkom bi na amamu a oyɛ okroba ye chi ne kuno nana samoa se obi firi ukrom no hye okasem na sa amamu a ye chi ne kuno ampa momye obi no de nsa benkum ba kyerɛ naja efie kwan ana naja kura kwan so da enti no nana ene na me musa se edie wo ka se wo ye tu aduro no wo kyerɛ mu sɛn ne kosi sɛn enti mo bɔ no pam etu aduro na me ka ye no wo ye etu aduro no otoyi odi nipa gina hɔ so wo to na hwɛ sɛ enipa no obewu anase owu oto ye ne kun no oto ye no ekun nipa no ana osan ye afoforo oto ye ekun no sɛ kumienu eno nti omo hu sɛ da bi wo ye trofo aso wo daada omo kum nipa
enti esan ne waye enti no ono nso so yebeku ni bi ye de nbebo pam ye de nbeto prison na brese mu no yeku no enti ye de ne to pam so ati ase ebinum ka se Okomfo Anokye eya ofri ebinum ka se ofri denchira ebinum ka se ofri Awukugua na ye Asante Agona fo asenefo adehye ede ye ka si ye bo se Okomfo Anokye fri Asante Agona na emom entetiye ene ma ne kopie Awukugua na okoye no nsenkyerene ahodo a woye ni nyina no e wa Awukugua ye ne obi anyi atinye o saade ne ho esanse o hye ne ntete ase no nsenkyerene bi ebeba bia no na waye e wo ho esanse ho no ote na waye e wo ho nom enti enkom hye ne niema oye ya amamu nti no ye bone pam ye de ne to pam pese ebeku no afiri ewiase enumu no ena nana se etu odi nkan opemso santeman ewra nana se etu odi nkan okay akwantu nti ana wone na okopie mu ewa Awukugua ana wone Okomfo Anokye ekosiaye enti Okomfo Anokye hu no ana o hye ne nkom se wo obeye ohenkese daache so ati ase obeye ohenkese daache na chese sabe na o se tu odi sabe na o yo hena na da bi na onye hene na Okomfo Anokye na o wani se na me ka se ye wo no hwade a na ekura no enti na onye nipa bia kekesa no huna de ebroso o se ne nkom se obeye hene kese daache enti obusa no nkomodidie mu ana obusa no didi nkomano hu se na se Okomfo Anokye a woda pamu yi asa Agona ai friends hu fra Asante memu ana o se han mi fra Asante memu me nsusu mi fra Asante memu enti na wabo amani okay so ati ase na wabo amani ko hia ni kromuni na wabo amani na odi nkomo enti na se etu odi nkan ehunu se da bi enipa e ba bi odai so ye mi kromuni dia ekwan bi a mefa so a meboa na ye yi no afri hase no me de be mefa so ati ase na mate wase ma mefa sa asem we ntudwa na amansan nyina enyi anomfa se no kwasem se Okomfo Anokye fri Awukugua no ye ka no omo ye guamfo no obi be kasa ane omo kasa ahodo bebre nanso ye ka Awukugua kuro ankasa a o se Okomfo Anokye fri ho no omo ka kire pon kasa enye twi kasa no mo ka enye mese kasa kire pon kasa enye twi kasa no mo ka okay enye mese kasa no mo ka enti se Okomfo Anokye se wo fri Awukugua ho no mo a ebranka na se etu kohia no na se etu aka Asante kasa Okomfo Anokye o ka kire pon kasa enti nka enkomo ben ana obetimi adie kasa ben ana obetimi ewu omienu edebe aka esanse se me ka brofo wonso o ka twi ebesi dan yatimi adi nkomo ama no ayeye ba esanse Okomfo Anokye fri Asante Agona na wo ye Asantini enti na onim okunu ne kasa ansana ye de ne kontete enti no oni na se etu anso fri Asante etimi di nkomo e ma no eyeye mo ka Asante kasa bana enti na Okomfo Anokye na wo ma ayi no na wo se wo maame na ne di ni de say me say na Okomfo Anokye Agona na wo maame edin di dwira kwa me da se won kwa na mepe yes ye pese ye hunu se wo di dwira kwa enti sa ne se obi se ofri Awukugua so ofri hin nto a omomo omaame di na wudi masamba akwa mam ko bisa asa ne se amanfo se na Okomfo Anokye papa de ano ti duru mire bi no wo ka se che ano chinkeze he na no so be kire mu se no kwasem bi anim me se nsem a na ye kan na be ya amanfo trimu kesene na kan nyina na akire no on be hu no kwasem a ewo mu sabe ye wo nipa ye to ni din so ati ase ye to ni din na Okomfo Anokye edin o maame ana abusuade ma no eye Kwame Frimpong Anokye Anokye ayofo ne tiefo mu nyina mo mfa Kwame Frimpong Anokye na ne rase edin no na obi se ne papa de ano ena ni krom kasa ye Chirepon kasa nso ye ka bibi che ne kire se Chirepon kasa no che ne kire se hwe o papa omo se ode ano enti ne ba no ye nsenja na Okomfo Anokye ye nsenkyere no ana amanfo gina ho se ano
chi ano chi ne kyerɛ hwɛ enti ano enhwɛ de ne ba no yɛ de be eye ana ebeda na ni din sɛ ano chi saa asɛm we se no kwasɛm bi anim obi yɛ nsankyerɛne na so obi nhwɛ etimi beda na ni din ma no yeye etimi da na ni din ma no yeye because ye wo akwada abɔfra keto Asante amamra ni abakɔsɛm amane ye ntontweno Asante ye wo akwada keto a ye to ni din o de yenyi Asante mfiri ho wiase gyina ye wo abɔfra keto a ye to ni din enti sɛ wo ka sɛ anoche anohwɛ na beda na anoche no kwasɛm bi anim edin a abusua de ma no Kwame Anoche Frimpong enti Asantefo ye to anoche tete nyina ye to anoche ekuro ba akokura wa Asante mo ye fe no Gyaakye tete kuro Gyaakye enti chidie Asante din Asante kasa enti de onwo kasa anoche anohwɛ beda na ni din anoche no kwasɛm bi anim na se sa asɛm no nyina no kwasɛm bi anim ama mfifire kura teme tefo mo kafa na me musa wo sɛ ye no kura sɛ ampa Anoche entimi meye obi din a na yete azefe ze kura yate din ni bebre sɛ edin ni bi de boakye ne wanwa no nyina no tinga mongamba bebusa ne nso wanya kyerɛ mu awie atefo nso wo kasa no mote ase papa na mama ntine mama nka de because ye ya ba wa yi ye be sa atu adamon ahemfo de ye be kwa kwakosi sɛ bibia besie de ye be hwa hu sɛ sɛ wo kwa Awukugua ho no omototo ano ana so bia da so omoto ano de a de na kahwe sa de nso na wanya kyerem ti we ze kura aso ye twa ye bre no so de amaye nana enti me kyerɛ sɛ yesan kwa tikaka enti ye dan na Okomfo Anokye eba beduru Asante oba no sɛ ne ye de eba kosko ye wakofa no de ne ba no ye de ne kontete no o ma na kofa no ba ya na sɛ no wo mo pede kunu nti bibisi e no ba me da wa no ase pa on sɛ nkan tete ne de na ka asɛm ni ho telephone ne bi ni ho mo nante ye nante nti ye de eba akogya ba bibia ekoso bia ye nhunu ye nte gese ye tutu anamon akokrom ho ansa na ye hu enti Onyankopɔn twedi ampon Kwame ana o ma nana sɛ etu opem so nana sɛ etu odi nkan ekopia Awukugua na okohu sɛ nana Okomfo Anokye ni kromu ni one ne kan ni kromu kasa wo mo anka kyere pon kasa because nana sɛ etu odi nkan won te kyere pon kasa so ati ase o mo kan Asante kasa na ohu sɛ ofiri ni krom na one ne bo amani ti nana sɛ etu opem so odi nkan ehunu sɛ da bi ene yes wa hye me nkom de ante sɛ we dia ene me nso kwana me fa so a meyiw afiri saa pan mu bia mebɔ mɔden an mai de meyiw enti nana sɛ etu abakɔsɛm pani ka kyerɛ sɛ nana sɛ etu odi nkan esrɛ kasade ana ɔde srɛ pam de ɔda no ɛna yeyi nana Okomfo Anokye de ne ma nana sɛ etu so ati ase ye de ne ma nana sɛ etu enti yeyi ne de ma nana sɛ etu no ana nana sɛ etu sɛ ko sɛ yeyi wudi a yenkoye mem yeyi wa free saa pamu di a yenkoye mem na yenku sɛ da anti Asante fo ntina mo ano de yenkoye mem na yenku na me ka asɛm bi mbeza woto asoma me tina Asante fo mo ano de ya no enye si ano do yenim abakɔsɛm ne yenim kasa nsoso yenim kwan ye fa so a ye kasa na obi di ade bi kyɛye okay enti nana sɛ etu na wonim nyansa nana sɛ etu na nano ate nana sɛ etu no onim amamra ne abakɔsɛm enti nkomodidie mu no nana sɛ etu di kasade ana srɛye ana yeyi Okomfo Anokye free prison ana sɛ pam no de ne ma no enti de ne ma no ana ɔse ko sɛ mayiw afiri hade a yenko yenchi ɔse sɛ mayiw afiri hade na mfifire de yete me wa sɛ Yesu ya bɔna sɛ nuam no me se nwanwa nana yeyi ni film no sɛ yenko ye krom yes enti no na ma nana Okomfo Anokye be pie wo be pie Asante mam enti me to aso afiri ho no nana sɛ etu de Okomfo Anokye bai ɔnaba eye no kre sɛ nana sɛ Awukugua de nana Okomfo Anokye ma nana sɛ etu de ne bai ye no obi a nye ho akyinyi esan sɛ nana sɛ etu srɛye ana ya mfa na ma no a anko ma me di ha sɛ enti ebi kra nke ekun no so ati ase enti no kre sɛ Awukugua de nana Okomfo Anokye ma nana sɛ etu na ɔde ne ba ne nchi enti ɔba ne nchi no sɛ bi kuntun hwan a ɛsan yɛ de bɛyi ɛkɔ ne nchi diso aba Asante mamu di a ɔbɛba ne kurom aba Asante mamu a ɔbɛba ne kurom enti na odi ka be pia Asante mamu ne fa na nana sɛ etu di na kore nana sɛ etu ɔde ne ba Asante mamu no
eye kwama sabre na ye kwaman na nye enemremu a ye ka no Kumase na ye kwaman sabre na ya aman na ye nyanya Asante nkambomu na ye nyanya Asante man na ya aman nti wode ne ba kwaman nti wode ne ba kwaman no Nana Okomfo Anokye osan ba ne krum na enkomo a Okomfo Anokye ehye na se etu odi nkan na enya maemu because Nana Okomfo Anokye ba na ne nua pani ayefe no Okomfo Yamoa ono na ne di Agona hene na Okomfo Anokye nua panyin Nana Okomfo Yamoa ono na ne di Agona hene ana Nana se etu ono nso so Nana obiri Yeboa ono nso anana ne di ade so na di kwaman hene Nana Samoa oba bedu Asante mem Okomfo Anokye aba ne krom wache ma me say sabe na Okomfo Yamoa Nana Okomfo Yamoa na ne di Agona ehene ana Nana obiri enso di kwaman ehene Nana to asoma ye good enenti so hwe din no a Okomfo Yamoa yeah that is a fie ho no mo ankasa no ekom ewo ho ankasa ene Nana ukom me nkom to aso to aso Nana to fie ho no ekom ye debe ewo ho esan ya de a ne ekura ya ye de bae nti eye kyekere nti Okomfo Anokye wo no obae efie a no owo mu no kyekere efie eno no kyekere ne ye eye bosom ya de a ne ekura ye de bae no gaza aduane nya aduane eye bosom ya sanity eye bosom enti me di firi ho no mo eba no Nana obiri Yeboa Nana ne wo kwaman yeah na Nana obiri Yeboa eson daye hunu se ne Nana ma beso ne daye se sa Asante ebetumi edi wa tamfo so nkunim ede nchirafo so nkunim a gese wo ye nka bomu enti bra Nana obiri Yeboa ehya asese wo boboa aman nano no na afi ye de nka bomu aba no ena doma ete se Asantefo pese ye kan ye ho bom ana mo beto hye Asantefo so ede entokwa beso ye Asantefo okay ena saa akon ni mu no Nana obiri Yeboa se kan eka no no ko fie ekire no otoye akon ni mu no Nana Okomfo Yamoa eye Okomfo Anokye nua pani ono nso saa akon no ka ho bi ono nso towo saa akon ni mu ena Jamana Kenten ofenso hene wono nso so etoy e wo saa ekon ni na brichi abo Asante man na brichi abo Asante man esan doma de obeye we Asante nti na brichi e de be abo Asante man pa anase saa bre no aman no na brichi abo wo mo eno nti saa bre no Nana se obiri Yeboa ni ho Okomfo Yamoa nso ni ho enti nkomo Okomfo Anokye ehye Nana se etu no afedi e de be abam na wo se de Nana se etu esi ade so okay Okomfo Yamoa ni ho Okomfo Yamoa e Okomfo Anokye nua pani ono nso so ato enti na wo se ye de Okomfo Anokye nso ye de be esi adwa so na fo na dia hene nyina ebedi ehene ewo obia eman eso nti Nana Okomfo Anokye ebedi hene ewo Asante Agona 1697 ekosi 1714 ana Nana Okomfo Anokye ebetena Agona akonwa eso eye kyekere akonwa eso enti Okomfo Anokye nyi obi a ono ne di nkan ebedi ehene ewo kurom ase Nana sakadate ni 1697 afi apem ahensia adiokono enso ekosi afi apem ahanso ene dunan ana Okomfo Anokye edi bedi hene enti Okomfo Anokye bedi hene no na ni nua Okomfo Yamoa di nkan edi hene wow so ati ase na afi panimfo bi edi nkan edi hene DP because do di hene edi nkan na efe no pompani ofi Okomfo Anokye fie opompani o de bedi hene yeseneni okay 1620 ekosi 1660 ana opompani edi hene di ofri opompani fri ho no ana bedi akon entim enso bedi hene 1660 ekosi 1680 ana bedi ankuntim enso bedi hene so atiase ana Okomfo Yamoa nso ebeto aso 1680 ekosi 1696 ana Okomfo Yamoa nso bedi ade Okomfo Yamoa ekon ni mu otoye no Okomfo Anokye nso ebedi na ade eye 1697 ekosi
1714 enti na am nipa di kan adi ade ansa na Okomfo Anokye nso ye de be eba bi di ade enti mami musa Asante man mami musa o man Ghana nyina se amamre ni amane ekwan so no se obi enya de hye a obi emfiri obi kromu a otimi bedi ade ma ne yeyi ana munyima no krobie ni ho a obepre amasa ade o ya ba na nasama wakana na mamojo na mamre ze otino ye bie so na yeyi a na ne magum papa na nyame nka ho empani se ohwehwe a uhunu wow so ati ase ana ubusa nso a ye ka de kirewo nti mahwehwe na mahunu na nsɛm America no turudo emfom bia enim enti so obi enya de hye Asante abakosɛm Asante amamre obi bia wotie mi bia a wonim Asante abakosɛm ne Asante amamre eno so obi nya de hye a ontimi metena obi akonwa so ma ne nya yie mete hei na menya de hye wo sremu yi na mafiri ase no makotena wa na akonwa so amana yi kom dago makra ya ma odi ade yes esansa menya de hye wo ho ena so free dago ma hompo na wonye de hye a konkora odi ade akonwa so ma ne nya yie sa na krobia wo ya wo so nso good wontimi nya ne sa enti se Okomfo Anokye efiri Awukugua ana oye gwan ni ofra Awukugua ana ka kire pon kasa den na obetena Asante Agona akonwa adehyekonwa so ema no yeyi ohoho nana se den obeton den na Okomfo Anokye ba ye na nkasefo nyina ye ma na mu nyina adwane se nana obi abanti bra betena ye konwa so na sabi obi abebi adwuma wo krom wa mena di hene wo ha na yo nana sabi am ye hunu sembe bra fa nana Okomfo Anokye odoma nkoma de me doma Asante man ne akora man na be bisa say wa kire ma me hu se Okomfo Anokye because of papa enedi ano a eye hwebada enya no kre na ne din o papa din se madin kan abo maami din se fa ndwira kwa eno ndwira kwa papa enso edin di che patuo na sase su bi ho che patuo che papa edin no che patuo ne papa din no nti ano ne de enya ni din enya o papa din wona ye de o mko share no nsa no ana ode ano okay ano nipa na ede ne ko share ne nsa no ana ode ano nembum enyo papa nkasa eno no ede ne ko share ne nsa ofa na se ne pa e wona na komtitie mu no very good na ofo de ko ja obi okay na enim se obi nim na bia so wona unua bate kra na onim se eye wona oba no na wa mamu ada wa mai na mami musa wo ye na Okomfo Anokye ono ankasa do na wo ye enipa na so na ho ye wo no nti ye wo ne dia wo ye nipa nanso na okura tumi ye wo no se de oba nyinse aboso me nkono no ye nyinse no boso me nkono medas ye wo no medas wo ye nipa nanso na ni tumi no eso eniema bia matetinti na ma me busasa nana onse Yesu ye wo no bet wa anware Okomfo Anokye ware ya na so anware Okomfo Anokye ye nananum ka kire ye no se Okomfo Anokye ware Okomfo Anokye o ware aguna se oba hanom a o ware na ne yire odome no e ma ne dane nsuo disansu nana to amabo wozo o yere o ware aguna ha na ne yire no odome no e ma ne dane nsuo sansu no e na Okomfo Anokye ntiri mode odina se na tiwade ade a wompe o ya ade no so ompe a na tiwade a wo de ka na obedome tina nana na ile na ndi ni se kaka awre maame kaka awre ayo ba nana de na de bia danse nsuo nda so da ho sisi a enne e da so da aguna krodie ho ase kaka awre nana wa kan nsuo asam nsuo no ma ne fa na se odome ne se odome no se e ka se obi adome obi a wadome no des wasesan free ni party bi mama na da ne nsuo etene kro wa maame ne mom na da ne nsuo sanity na mo fe ne kaka awre tete no eneni ne nyina ye fe ne kaka awre ana nya no kre e da so da ho e da ba ha me dum be kwa akokere mo nana se Okomfo Anokye yire kaka awre no ye niamo ho de a nana Okomfo Anokye edome no no odane nsuo etene Abroni Fene River. Yes. Enti saadi anana se oboa se ye nokre no. Ode ye be konsuo no ha be akore. Okomfo Anokye yire kaka awre. Yes. Nana ye da ase. Osan ware biem.
ɔware biem na ne yira ɔware no na efrɛ no Asieduwa ɔware dodo ɔware Asieduwa fi bipua na ɔne ne wo japa enti ne wokɔ bipua konwa ada hɔ no mo a Okomfo Anokye ba ɛna edi bipua akonwa yɛfrɛ ne japa enti mo se Okomfo Anokye mfiri ha no mo a mo mesene anase atiefo mesene nkɔ bipua na mo nkɔ busa sɛ bipua akonwa no ɛyɛ hwan badea ombeka kyerɛ sɛ Okomfo Anokye ba owo no a yɛfrɛ no japa ono ana ɔde ne tena saa akonwa no ɛyɛ de be ɛso nti ne ba ɛne japa ameyawa owo Asante bipua ɔsan ware biem ɔsan ware biem de ware no ne yɛfrɛ no ba nyimua ono fi jamase Asante jamase yɛyɛ ono ɛwɔ kunadu dwirewiri ɔde ne to ne maame Okomfo Anokye ɛde saa ne ba no ɛto ne maame dwirakwa nti ɔde ne to ne maame yɛfrɛ no kunadu dwirewiri saa na ɔde no ɛto no ana ɔsan ware fuwa nso so ɔwɔ bresi ama wɔno na Okomfo Anokye firi hɔ no mo no ɔbɛfa baabodro boson no a ɔbɛdi baabodro bosonfo nti Okomfo Anokye ɔware ye ne yɛtimi ka sɛ Okomfo Anokye ware ɔware dodo nso ɛno kwasɛm ɔyɛ adwuma nana yɛ adwuma ɔyɛ adwuma therefore ne yɛbɛda wase ɛwɔ asɛm mo sonko a na ahinta enipa na ne nti yɛbɛte ase na ayɛ den na nso wode aman nana ma memfa we nka ho nana fa ka ho yɛnko yɛnim ɔhu sɛ obɛka sɛ nana sɛ etu odi nkan ne Okomfo Anokye de ɔmo yɛ emfa sɛ enuafo ankasa yɛbɔ we di ane yɛbɔ we di wontimi nka Asante abakɔ sɛ mebra wo nka Okomfo Anokye enka ho to ati ase nti one ne bɔ abusua no na akɔyɛ adamfo nua prekope nti bra we di hene nana obri yɛbɔ afiri mu na Okomfo ya moa efiri mu na Okomfo Anokye besi nanan na nana sɛ etu besi nanan no ɛyɛ enua prekope so ati ase na fo no yɛ nua prekope babo kra ka so damfo bi wɔ ha ɔfam ho kyɛn onua nti nana sɛ etu odi nkan opem so bɛtena so no ana ɔkai hu sada bi ni wɔfa ɛte ase no ɔka sɛ etwase yɛ kan hu bom ansa na etimi adi de nkyirafo so yɛ de be enkunim nti ɔno so hyɛ ase sɛ ɔbɛhwɛ ne yaka abuntu ɔbɔ Okomfo Anokye amane sɛ sei ana yɛ pɛse yɛ yɛ Okomfo Anokye sɛ no korɛ yɛ ka bom a yɛbetimi adi yɛ atamfo so yɛ de be enkunim na sɛ yɛ kan yɛ ho abom no hwan na bɛda yɛ ano saa bre na yɛ aman hwan na bɛda yɛ ano ɛyɛ kofi ana ama ana ana sɛ ɛyɛ bi na akɔyɛ ɔhaw kɛse because you hu obi a obeda ya ano na watimi aka ya bom ni akoro nti ho na Okomfo Anokye ka se da bi ene saa de obe nya nkama de na de besi ne nan so no saa nipa koro no ne bada ye nyina ya no na asomdwie de be aba nti Okomfo Anokye ne nsenkyere na oye ma Asante man edi nkan ne se saa da no na efia da fofie okomi ya ama sikadwa ko 50 soro aba be si na se etu enan eso nti saa de ne be si na so ye sikadwa ko na yese na se etu ana bɛda aman ni nyina no ɛhɔ ne benya Asante man obɛda aman ni nyina ano sɛ Asante ye tumi nyina ɛhyɛ saa sikadwa ko fi a aba abɛsi na se etu enan so nti hɔ na se etu bɛda Asante man nyina ano na benya Asante man na da se ho ne benya Asante man na Okomfo Anokye ye kase ye wura mu a ebeye bomfrete ono ti ma kunya firi wie bodom ankoma ho ne ba be si dipa na so wabra wabra sa wo kura wo fon kura guta na firi ebo na so a na wona ayo ya omma kunya ne firi odom ankoma wo ba be si na so na mpra abakosa banka na ba bia ada sa na praise Okomfo Anokye na wo ye bibi na wo nim fam tumi ankasa me de ne che Asante man ne Ghana man enti unim Okomfo Anokye bae no e ba ne nti no se wa ma Agona enko a oba ma Asante man yedie Okomfo Anokye oba ma Asante man yedie se de ba ye betumpon ne etimi edi atamfo so de be enkunim enti unim ensenkyerene a wo ye na Awukugua nyina tumi bi enim just ensenkyerene keke nti se krofasa bi a very good ensenkyerene ɔde ne nsa tutu ɔware ensenkyerene tumi bi enim pato ba ne die mu ba ne kuromu no ne ɔyɛ nyina no tumi akɛse nkasa ye de be ewuwom tisikagya kofi na ɛyɛ Asante man ɛde ano
enye kwa tumi kese nkasa ye de be ewom yo nana ade na mebusa wo what can some be brache na sabi what asem na wa musabia na se wantie ni yi what come ye hu se na Okomfo Anokye na kom ye masika dwafiri soro besi na no say to na so emma ye nya Asante ankasa ehene nana na me kan se yese ne wapotam na afie no onkyiri se odibo mu ye kwosene so na kwosene bia edu bre de babodin awose ye to abodin Okomfo Anokye ma adwa no ba no wono wani Asante ehene no enti wode ma nadamfo ne diye ono de be dibre no wonya wo Asante ahini mu odi sika dwa kofi ma Asante man no ono nso ba be ye Asante man komfo hene nti akomfo e wa Asante man mu nyina Okomfo Anokye na ye ohene ewom ti se won komo ya komfo bia ntimi nkom e ma no nye yie da esanse tumi nyina no ekura no okay amane ne amamre nyina ekura no enti komfo na dwirade eni fitaa di se hu se Agona Asante na kwanya anase ne chiniye eye fufu a na sentia ne chiniye eye fufu no se adwabo ase so ofra fufu a na sentia ofra fufu eno no esanse woye Asante man nyina komfo hene se woye Asante man nyina komfo ehene na se na wo se tutu ena edi se dibre no ema no sa na tie pepepe na Asante edimu Agona dimu awa Asante memu pa edimu wa Asante memu pa Asante ma be ya Asante man nyina no ejina Okomfo Anokye so a ofira Asante Agona Asante be ya Asante nyina ejina Agona so na medase ye ntoto ye na medase a otosumie no penzo ahemfo nyina ahene onim saa to no de yiyo ede enio nam so ye nkunimdifo ntino so ofra fufu yes nana Yaminshra. Edase. Edase. Yebeto aso echiri. Yebeto aso.